Antimasu TV, ya somo sompa. From Angel FM. The song of Marama, Nana from here, when I'm at the Biabiano TV, then to Rudiano May and Anama Sampunia Petro Petit, Sasso and Nana Ehema, Nana Ehema, so good Hema, or Arama TV. I was poor, I was
It's
no teacher Obama Parinfo and Abemo Jaya Foreign Parinfo ya Umufra Church and Benjabano Madame Bru Yadin Samadesi Pamo Nelson Mama Babintra Yadi Messiah ye and I ye Yapa Yana Nani Jana Quine and Inchi Pachimai Madarama Yaslamo Sawi Pachi Deshan out Yapanyaswa Wadarama Mabo Yama Simco Yemajaho and Inti addition Munina Yaslamo Nano Madaruma Yasia Pamo Yasia Pamo manim kakra yasramo yasra ine bi bakwa yetimi mo yasra mu ko manim kakra
ha. Omo everyone nananum ko television no. Omo everyone mo ya ko dibuze. Endo so abo bi. Ama omo ya asa.
Thank you.
yɛsrɛ ama Manaroma Muamudi Yora Echi Ebaye no Manaroma sɛ Yora Trasia yɛbɛsrɛ ma Kagunifoɔ no nko a wɔyɛ abɛɛmafoɔ no Manaroma yɛ monkɔ trase ma yɛn wɔyɛ adeɛ dodo de ho asɛm no mesrɛ ma Manaroma montrase na yɛn nyinaa yɛnhunu ɛyɛ Yora Bantumahene Bafo Owusu Abankwatia yɛhunu ne anim nanananom ɔno nso sɛ 1,000 Ghana cedis afei ɔsɛ wɔntumi ama ɔno nso so ne deɛ 1,000 Ghana cedis Profcom sɛ wɔntumi ama ɔno nso sɛ 1,000 Ghana cedis afei ɛyɛ MPP party nyinaa wɔma so manta no yɛnso yɛse 1,000 Ghana cedis yɛde boa nananom afei ɛyɛ aberanteɛ bi Madam Roma mama na bi adwuma wɔ ha no ho a yɛfrɛ no cancer fax wɔse wɔne n'adwuma de fo nyinaa ɔnoabo yɛ wɔse wɔne n'adwuma yɛ for 5,000 Ghana cedis yɛmfa ɛma mo awɔwia no wɔsɛ yie ɔnoabo yɛ ntumi se ɔno nko a sɛ gyaplan ɔne ɔnoabo DC former DC ɔnoabo ɔlɛnu ɔmo sɛ so 5,000 Ghana cedis sɛdeɛ partyfoɔ yɛseɛ no yɛda mo ase bebree yɛka no nyina bɔ ma ɛyɛ 14,000 Ghana cedis yɛde ma so Wanoa asumita bontini asumunya asatimai asumunya tinini Oduro Obama asatimai ono obano asumunya bontini
some more than idiot. When we have the first Caribbean, the first Caribbean, I have a funny note here, and I said to you, Wadaro mama mefa we ntebonsa na ja wachire de men kafra Yera bafo orusu magwatia nana mo kontre nana tere here Wadaro ma sabrei aya bafo kofi ejo idija se here wanasa se eja se na wo jani ura kwaya Ose okane sem gana sikai sidi apem akane sigada na 10 million nana no kontre monye na enyurupua madi atonso bi eja yura kwa Yo sabe nana no mani nana ma chame fo to fo to fo nana no kontre usia nana to de ma munya ni nana ma fo
na wo join we wo free Burkina Faso ye bo mode ye de ne ko pemso o se ni kum e wo dwampom o se ye safota na ne kunu wono de ye nchini de dua na so kire kunim die na wo wo ne ba chin de dua dia na na mo da wuruma se tutu ada na samo so ya na na we mo fo mo ja nye Yesu mo ja mo fo dwa mo ma so e ma kra mo pani malam pani a o pati ha na so wo ha no ka se hala wa ba do e na di shira na do so papa no papa na chi papa e ka samo mi ku ya ala teli me ka se e the only one ya o ye ye wo na pre ma fo ba Ghana man so e bi wa him for them e bi wa president them e bi wa Ghana ni dia them dia na say one pound for some from America there emma e sense me the country me kuru the chart take it and what them call there Ghana haya no free or chese wo your poor ba it was in the Ghana man school nana mother nana no obra ma chika kana camera no ento obia so I stream live e wo the iMedia Grace TV adaro ma decoder no scanner bibia e twago e ho ti abesra nana no sa motena ye ma ne camera na ho ahomte uti ani ana akwakoto aura prono de ese en black Brother,
Ghana mine, Mabusia penny me swan sempa nam. Kanina ni etitie mo rim ni esidan wi anaso moso no nso adane adeswa. Enne de Adabof company wa santimemu abedum ye. Amedan so bo ayemre. Enchansia wodro apapapa. Wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina dan ehuniema Adabof company e de abeboaye. Your office ankasa ewo ehwea overseas junction and na baby adwumakui factory na ankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen e wo 0245385109 Adabof company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Santimanso TV, yes, so mosompa.